no enyabo sompa fie de abusua the perfect baby diapers waso ya sene se yense awofo ni nyina wono ekura ma se wonya nuru baabi a wono atimi hye ne pieto nko ade a ya amono diapers no de betimi akuta no damu ni nyina emfa ho na se epokura na da ne yamu a ebetimi asoso nso no akutamu ya emfo no ho ya no wahye no nso saa okuta yamu awie Hajia special local foods aduane papa himfie wosi de aduane papa na wonkwa nna no de atwe de amponde ma wo watumi adi na wamme obenu mu nso a ya no wano mu nsupa ensupa no a de ebenu ma yese ye hwe ncha de bia metufo no kasa natural mineral water ena ne kasa ne ye CASA ende hwe no bia amfa soro kwa nna no wa chenchena wone endpoint homeopathic clinic Dr. Duboaten Dr. Kwaten wo mo na enkwa sabi ya de wa pese twanitia no wo mo sa twem me ye tententen kronoma bo hia anase enkraman mu no share signboard ho wo mu kutaye mu ena wiei sompa nkran 106.5 woden sempa no namo a wote yenka 93.1 ehwa da braka asantima mu eno sompa kumase ba bia 21st clinic wo no adamfo pa radio wamfa nkwati o France abrochima mu Paris waje to de apete doma 100.7 doma FM waje de madoma man ena fe 90.7 ene yesompa nkransa de no a won ma watachimai buno Easter hinkro nyina nso fabia sompa 106.1 ebia na wo buno hinkro 98.9 sompa wono nso de dem wono na wuchima fidie ne to wo sonwane a wutimi di twenchra station bekwa akosi ahafo na woda soche sompa sonwane no wode mabono ena fe kingdom 106.1 wono nso de mama nkasimfo decoder no so baby FM stations ne wono ehona sompa yebutuo sesi St. Augustine ede na wiase nyina apa no so titu na animu ngomanom sompa Accra 106.5 live obenya yen na enkomo no nyina watibi na fe wonya bi nso ahwe wani so na awie ya be ma tenten be miamia mfidie ne funu mamo wate ene ne yie no de adidi mu akote na abete ebi ne se ene omampani John Dramani Mahama ene Ghana this year wadi wo manim ama wo mu esiesie kromu ene ensem ahodo ya ya mane bo akunchire ede aba no yede ensem no ebremu sanso na Ghana mampanya be de chere akase chere se yen hia nkomhyeni se wobeka chere se yen potam wa yefi no yensiesie se na wiase nyina hunu ya sha se ebesiesie UN fo nso se wo motaye chi se fu ne no pani a odi animu no wakasa na sa sanitation day ya ekoso no so amemansin assembly wo nso aye wo mode ewo asante mantem ho no mu a yama ne boni ba wa bedu ne di ekire emunsem eno nso wobete enwumasua so ye no de ba se awurikasem akoso wa tifido mantem ama headmaster wa prade mu oden no enya de a eso ani eba ne se ya sra adom no na do before complain wo betumi aye ho adwuma pa na Bema camp wono apadwuma de bi ho ntema a friend say Bema camp redevelopment project na no na yewura brojaja mfi se ebura adansi a wombesi akrakra no ho pi ka ho ye de ba oswofo ya wo hye afisem ensem so e de atudwa se oman Ghana ye kwakoka bibiman ahodo ne ho no se bambonsem betimi agine ya gise wo mu nyina aka wo mu ho abom na wo mu nam abafu nimdie sonso amana agine ye na Czech Republic ambassador ye wo ma Ghana mu anasusu brebie yi wasese wo ma no nwomasua betumi atumpon wa gise nipa dodo a wo mu classrooms no yetetete so ene na curriculum no ene wo se wo mu ye ho adwuma pa yewura kwaku anyi de hudebu wase we de adwempo no ene wo se yesesa no afi achachefo bi nso atoro krata o se mampani Mahama wono mususu se wonko ne mprensa so saranso ena obete se asantemantam tuafo apa odwumadie bi ho entama a wo mo ede boa se de beya sukun koda na tichu ne mema no ye beyi wo mu nyina free galamsey site ahodo ye wo memu na wo makwakosua de ababa da dwase woko sewu a abaya resabia ye won mo apanyifo nwiye no se won mutua contractors ne kama ne broso na asoye ye hwe o meyapom de mu nsam so de abase hwehwe mu hyase a ekoso wenom ni amana ne de eka ho ena wie yesi nkonwa besi ne koso e de ama yetiefo asowa ene wo maniwa wakenkanfo e triple we man aja pia APAM DADAA awie mene women no AGYEIWAA ASARE ena fe AKOSUA AGYEIWAA kwade boatin
afei kasiyebono enchiremu ankasa enie ene Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama edi adehye nyina enimu ama enkramantam hanom de National General Cleanup Exercise yo mampani edi tuja se nanu enene wochina wo mo prapra kromu na wo matete gates ahoduo mu na wo madi kroni mu ni sede ye beya ensuo yiri efi ene niema ahoduo bi a emene wo man no ye betimi ahye ne ye ho adwuma na omampani di directive we nyina baya na eye enano juada arehosam a esi ye wo mayi emuo ema ensuo to fra homache ne donhwere be de ye wo ho ensuo ni toye ma enkramantem ha de ye chenpo babia to krobia mu ensuo fa ho ema wo mo anu mu hu se wo matotonto nsase akese asisi adan ewo East Legon Hills ho ne Airport Hills ho nyina ndi ensuo no ebi kokofa ho no ma na enya asem keto nam so ema etwi fi beta important ahodo ewo my Ghana mu ntichu pa ene enkra hanum sei eno ne nam so ema omampani di tu dwa se kan hyehye a wo mdi gu akwam se de beya saa efi no yebetimi aprapra ne nyina afiri ho na yebedi yehu ni se de beya nsuo no kura na esan ato saa biemu na de yehu ye na no dwoada no yensan hu biemu nti wayi na fo mienu de esi honom ye nefia dai ene wochena se yemfa prapra krom ni yensiesi krom se de beya hunidie hu nsem no so ebetimi agina ye enti abedwaku a wo mo ahyeda atese wo mo nye sa adwuma yi eye post flood mitigation committee enti ene wo fa krom afra homache ni nyina eba no ade se ye de wheelbarrow ene praye ne akade ahodo ye eboa ahusi ene praye ne akade ahodo ye eboa ahusiesie hu dwumadie no nyina na enenam krom o manfododo no na atoto wo mo shops mu a efra no pa no abesi saa mredie dwumadie no eda so a ekoso ye hwani mu ese donko ebepa apa ho sima aduasa no na wo bia besan akọ na wakwakọ bie ni shop ebiem omampani John Dramani Mahama enne wabra wodi dom na nim dwumadie no asesei ene wodi tujwa. And when the rain stops, he says, "Oh, but it's not raining, so there's no need to repair it." And so we have to clear the drains. We just work this Alajo drain. It's part of the Odo stream, and there are two problems in it. There's silt, and then there's also plastics and household waste. You find in a drain like this, there are engine blocks filled with. You find in a drain like this, there are engine blocks. People discard an engine block and throw it in the drain. Old furniture, dining tables, everything you can find in that drain. And so, one, we must change our attitude and stop the reckless dumping of things into the drains. The drains are not garbage instruments. If you want to dispose of something, you know how to dispose of it. We have skip trucks that leave containers all over the city. Just go and throw your garbage into the skip, and the truck will come and pick it and take it where it has to take. 2 days are not enough to finish this work. We're going to institute it so that at least 1 day every month, all of us should come out and clean our surroundings. Wei ayo mampani John Dramani Mahama ene de nsema to dwa se ne de wo mko hu wo montene so no kire se efi ne de ho asem nyenyenyenye wo maimu na wasere se wei a wo motete gates mu ni ade gata yeti mu wia anwea na ene efi no ebeboa no wo gata na no nyina ne asan agya amanego ho yensesa nkoto ngu eti nsuo to ya na asan wo huru efi ni nyina asan akoba kenti adwuma na wo mo ye no no mfa so oban ene beba so se de ekoso de wo mo mpese wo behu sa de ne be mi kwa ahoma no so na ye ne yama ne boni na opon chicheku akwakodi nkomo sanse efra no pa no wo no ena adi exercise ye chi ye ne tokro bia mu wo ne nam ho no mo ehye se de beya eniema ebetimi akonkanti opon aba ahoma no so a ye ne no endi nkomo na na otime nka me mo akwa aba me jo so adasare right yen hye se he no wakwa koduro dwumadie no wo hyase wo he fa na akwa koduru wo mo eboabo mo ho se wo mo de beba wie ya na attendance no so te sei Madam Madra make a say de me wo eye ministry aha no mu sei na so afo a wono na wo hwe kronkuma wono na afenso original minister omode omontuma kobo eye
Vice President and His Excellency John Kwame Dramani Mahama Tumano. Anopano son impemu ena eye asweno etu omugu montin so koshe sene tumedie no ede idikan isifa etie. Inti no anopano eye yani local government minister ekokopie mu ewo eye Nungwa market eho ena Vice President eye Her Excellency Professor Jinana Opoku Ajiman eni ni team ekofi aprobo no ase wo ye nam sa kwantimpon so a kofa eye bema camp ho no mu ye husa srafo nyina ati omo agu monten so adwoa wo se aya sa main road na aya cars no ebi ko ebi ba no ekwan ni fifi ne wo nyina fusei asrafo na nyina gyina ho na chese na omo dododo no mi se ho no ma enika ye free ho ena ye di ani ekoko piem ewo eye chado nso IGP yera Christian Tete yonu ono ene ne chipamfo nso ato mo agu chado run about one na chese ni omo so no omo dododo etete itigate mu mampani His Excellency yera John Kwame Dramani Mahama ebra wudu wono mo so pe ano no so enam na probo so na yenkan se ebra Nungwa market wono mo no Vice President efina probo so ye ni nyina sanso ba be pie mu ewo eye Jubilee House enim ho enti Jubilee House gatesa kese wo ni nyina no omo titititi mu akwan no afu ni nyina no omo dododo ho no mu enti ye namu aba be pie mu ewo eye alajo ena His Excellency John Kwame Dramani Mahama edi na ni ko hweye da no insu brantama etoye hirifa amanfo no okosh adekode poti ebio mampani di tudia to me se niema ni yenu ana okoye wagu ewo ho ye di kan gata no eye gata na kokosi odo na no adwoa emu aye ma setam ena ebio efina ewo mu no nso no wasanso woni se eye robbers ene bottles impo center table nyina ebi ni nam gata yimu nyina ka ho bi ena edi insuhiri ya ba nti ode ato de chem se enam yenu ikrampo de so na nya ade ebeso nti ne wo hwe nim kwan ni se eyire so a bosome bia no ebeyi damu baako na ne omamu ni nyina ye de asiesie ye mpotem nti ene no ede ebi kan no o kira nyame ya adoma ye beto aso ya no sei ene aba be pia ye twen se local government minister ene central for bekasa na wa kira yen nyame ya adoma o kina sene nhyehyɛ ni bese paako ene ebio menene nso no ede ebi kan nso nsen ena osifa ehu no mama ne bo esi mo eni adwuma na opon checheku ama ne bo ya wodi efri enkran hanom sei eba ye eno no nti se de omampani ede atodwa no eno aho ama ne bo eno no se yeyi yiga tasimu na ye prapra ahye no womo ye womo de wa assemblies ahodo no womo make sure se womo yi gates ni mu wi a efin no bottles no ne nwura raba ne de keka womo njangu gata na no anaka akwan na no na nsuo to asan atwe nyina kwa kogu wonti no dwumadie no da so ekoso a agisa abo 130 ansa na obi abetimi akwakoto na dwuma so enedai I will say a talk as a border so for SOMPA 106.5. Accra and Kwabata Wodoa. I want my Ghana Munina Daka Seboy and the Muyatua and some so. Now, Vice President Professor Jenano Pokwajman and so when a nature mu Nungwaya or Kosha, yes, son, your bay near proper and Potamo. Now, I want dear one some at Miako in Nuya, ye adiasiwe. Now, a bro Quadrian wounds a you. Say a fee adokroyen in Shon way yanwo. Now, I was a patch, that's a baby ye fee, ya got us no. Emu sisi achese nsuo no kurato a enya baabi mfa awonum na wode akwakoto dwa atro se ewiasem kan kuracho danfo wense danfo agro na emomu ne duruma bia na Ghana no ye penso so nti wo kan kuracho obi kura no wasabi ohunu se wudi natem na so duruma bia e wose ye kan kira se wo man no afi no adokoro ye no ye nya nkomhyani o ene ye hia twedi ampo kwa ambasa ye dom so obesi afiri soro na wono ankasa baba prapra hade ma ye wose ye wono ma bi wono mu a ye ankasa ye so ne ye ban ena ama Ghana no ye wie sa na so obesere se enka akikura ye betumi ayama na ye kira se ye nsa se mfiri nese ye
mpota mu ye fiefie mu ye monte so ye hwe ne yesiesie wo de yi ato ye ne mom da ne da nyina de ne beto nkomhyefo so se omba ba hyankom se nsuo beto amena yira fa de a ene na nokore nsuo so beto ebe yira fa ye We all need to work and support each other. That's very important. Thank you very, very much. What do you say? I was your way vice president, Professor Jenana Opokwajima, Namani Boy, Yamani Boni Nana Opochiku, and a to the bray. Na enese Ghana mempeni wonua sifam no wode sofi wate gotem kan wode agu hwibaro mo akwakoto agu na bade akire nso ye bie no eno kire se de hye anko akwa adwane ampa na no na United Nation wono mo nso se wo mo de wo mo kitai eta adwumadi ayedi so esanse se yese aboa no wate unua so yakasa sore ne so yakasa sore ye nso ne mo anya sore ne so sade ensuo yiri Ghana ha na mempeni mfura lupira ne Ghana fo obi kura ebo abubu yi wo mo a wo UN no nso kura no ebi fa wo mo ho pa na no na de odi wo mo anim na dwumade wo se wo mo ta akire no wo se ye ka United Nations amaya join no be se duonu nsia wo mo office se wo ha no wo mo nyina ka ho enya Dr. Fiona Braka nko a na bra wo ka sanse mi nyina no enam se na opon no wo ho de denti no wo mo ama ntofom kura. We as the United Nations are here in full support of